testimony. I'll tell the world my story of all that you have done. Help me sing. Aba. Ghana adisiye obuoba ofere amanfo amamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Nambi uhuru ni aminkampo. Listen, my testimony, a testimony. Oh, my story of what you have done. Come on, Sheba. And now the Bible said, unto God be the glory, greatest things he has done. And imonyamu nyina confirm otiasifo nyankopon. Sanse eniema eboro adwene ne ntiase so. Enioma akase de na nipa esusu se enidaso asa. Anything ka ba bia doi de anka be sei no. Eno na asafo awurade ne fa. Na waye ni ye. Otamade a ewa atechem. Ade nipa se enidaso afiri mu. Ade nipa etwetwetwe wo ho de afiri ho. Na odi asene ho animonyam. And until now, we have a testimony. Of course, we agree with the song Afeno Ashasia. Ne radedi emba bedru baby. Na ye pa ye ho osika afemu a ye wuni asiri mu sanse emu be ye den. Enipa nyina yi ento kene. Ha 2021 eni o masisi ankasa. Na suni nyina mu no asafo awurade a Bible says what they wo to ne so what they wo were hyani mu a ongu ani mase da biara da no awurade akoso akurakura ye mu na Ebenezer baby odi ya bedrunie anope what asoti ase a o ma won saso ne yeyi a ubie wa no kasa na se eyeyi a ene na kame ho na yemfa aseda emfa ma asafo awurade yemfa ayeye emfa ma omintimrim dade akọ dade aye moni kasire osrebo setirema wono asan we dade mono da oya mansan ne bransam adukata wiri nyankoropon efiri bra yani efiri yadie yehunu tuntuma yehunu kokwa yehunu no sa nyankopon we yente se ebre bia so ye koye de yan yesi akoto santen ye kwa akotwele suntonto menti bi da nanso mate da se omampanini a wote Ghana konwa so sisi a odi ni tumi wie ye efiri 2017 ebepim 2020 mesante si ye koto santen ekotire ya dwene edifa na mamu ho na kire se wode sa nyankopon we toto atiasefo ahenie no ho a na kire se we yenyame enu ntini yenya no ane amen na kire se we yatwiri dua mponwa a se ye de yan ho twere no ayempa nhwe da biara da ono na wotumi sum fidie emani yi wotwe eyi April, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ene
ɛyɛ December no ne da ɛtɔ so edu emiɛnsa awurade wɔnyɛ yɛde ebiem. We do have a testimony and we are poised to share that testimony with the whole wide world. We will continue to propagate the goodness of our Lord and our Savior. Anope what ya say? Mabobi mo ase na mama mo nyina ache. Mejiri se nyame adom ahoden wo ho. Hwe ti ase ma me. Se nyankopon ode wo ase free January. Oda so ti ase wonwu ye. O se titi nyame wonwu yo. O ti ase da. Titi nyame nu wonwu yo. O ti ase da. Mesi ye nyame nu wonwu yo. O ti ase da. Titi nyame nu wonwu yo. O ti ase da. Nyame awade ase free January nu wonwu yo. O ti ase da. Titi nyame nu wonwu yo. Pentecost fue monye suma me. O ti ase da. Haha. Say nyame ne da so ti ase. Na ye wo gidie ni ahotoso wani mu say. Eyire so kire so sa danyara. Sa safo awurade no onwu yani mu ase. E tod biribia abraboni mu epo asoro kire be hompo ni mu. Nanso Bible say na wona wo awurade no ade nyina dibua wo mo na ewie won yie. We ni ahotoso aye wo ewo Kristo Yesu emu. Enti so wode asase e free January na ene eye December na de to so edumi ensa. He has done it before and he will do it again and again and again and again and again. Not for only us, but our entire household. They will all live to proclaim the goodness of God, the signs and wonders of our Lord Jesus. And we shall surely cross over. You will walk over. You will pass over. You will see the year 2022. Onyankopon into sanipa. Ekenyankopon na wo jemu ama nipa se nipa nkyere wo mo adwene a. Anka ye mu bi nka sabre ye nte ase. Because some people see us say a threat. They see us to be a threat to their progress. They see us to be a threat to their evil orchestrations. But I no pay. We do have a God. My question maybe say, do they have a God? I have a God. And I am talking about the living God who created the whole universe and blessed all the things he created, of which I am one of them. And you know, me say akpena mawu kaka. Now weekend net saying, oh name we maybe the name we mame, but I don't know of you. Weekend the name we yankasa. Erade name di ni ye. Haba. Anyway, I will adopt it. Say medical you know. And you me de tu. Na eduru baby amenkasa biem mema ya bo fiti na hyase no e de akosi na wie ye no na wankasa watie mu nsem na fe me ka kire wo say maame nyame aye bia ma wo eni ti bie wa no na ka kire nyame se me dawase a obeti ase so what is so privileged to speak on behalf of one of the fantastic solid production team in town. Adwempane Kofi Mensah, solid guy leading the team. Kobe K, one solid guy, and also Kahubi, Kwame Asante. With one accord, you know, pay attention. I have a so more quite strong coso. Mimi din unim dada, Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General, and Sroja Kwamaka. No Kurani Abakoso Akama Yahi, and it's in Yajatum see ye. Who are he for now? Homo president. I don't pay my main sauce to Yankopon. Now, one shira any pecubi.
nyankopɔn enhyira adwadifoɔ ma nyinaa adwadifoɔ ma nyinaa sansa me no ka sɛ kɔhɛ kyenku ɔmo abɔ no wɔmo werere ho ɛde ba de ɛyɛ maache so ate ase mame sanfa seda enkonfa ma akuafoɔ afuo mu ɔmo kɔ nyina ɔma ma radio no so asisi ɔmo kɔn ho ɛne ɔmo filie nyame nhyira mo paa afi aseda ɛne nhyira pompom fe paa sɛ mampɔhina bomu ɛna me srɛ de ama taxi drivers yomu tie me na no pay nyankopɔn nhyira taxi driver bia wɔde ne fidi ato ahenka na fama no pay sanso ɔmo aye bi papa hwɛ ɛnro ɔmo ɛkɔ awɔhye a ɛmɛmɛ ɛkɔ Salome ɛyɛ taxi drivers yi na do ɔmo nyina ɛkɔ mu fie taxi drivers mu yɛ too much nyame nhyira mu ɛnya bɛtɛ o ɔde awɔhye afoɔ ne Salome foɔ bɛkɔ ɔmo fie hu asomdwe mu awa lele lantanta ha. We have just few moments. Also, ahenkai buronya ewurade. Ahenkai buronya bofo ne nam. Obona taba mu papa. Obetumi akogina baabi aba bi obekogina bia nso wo chenkokɔ. Baabi ahenkai buronya bofo obekogina bia wo chenkokɔ. Yeah. Na enkokɔ no the number of enkokɔ a ɛyɛ sɛ yɛ ɛkyɛ. Na odi ahenkai sɛ da bi opeso wo ye no obia nso so seka bi nti wasan de bi abeka ho te se ye ne nam na to da bi na wo ye ne niam ni bi a etimi wani din ese papa yi kura adena ase nipa ɛho asɛm ɛda ne koma so ana ɔmampani kura no wɔdwene Ghana fo ho saa ɛya na to da bi am wanwan babi biara ye rodi ankan wo yankopon hyira wo. You have a heart of gold. Na nyame ma wo brɛ nyɛ kwada. Ma yɛn kwa ma ne so yɛn kɔfa wiem bo brɛ nsɛm ɛmfa ɛma wa no pay papa. Otimi nka mamo ache umpo mbɔkɔ de. Nyame adomo. Ye de radio ase na wiem bo brɛ sɛ na ɛkɔ. Yo mame nche wetie for you na nne wiem bo brɛ no yɛn fanfi northern portions of the country. Bole Bogatanga Tamale Yindi na Brungu Nantam. Na Lerugu wale ene mpatem no. Anape wiem be kusukakra ema we most of 35 degrees Celsius. My main council say northern portions in the almost open was Amiana. After about coastal areas, Nampuano, Aflaoketa, Adante Mankind. So upon Cape Costa, Cradias in Takwa, half a sin, and in Patemno. We most show 33 degrees Celsius. Niama Bobodin, so almost open a Sikakra or anon yet in the yeba inland areas na Obuasi Sunyane Techiman Kumasi Bono Kintampo Ejira and an Patemano and a pay Wimbe Kusuema Wimo Shoboka Kutina 33 degrees Celsius. Apieba inland areas of the eastern portions na Samanka Sekufodia Akimoda Abuabo Fonse Asani Batabi Bini Achiansi Akwetia Suedu Saba and an Patemosono. And a pay Wimbe Kusu Emma, Wimo Shoboka Kutina 33 degrees Celsius. Okay, Papa, that's bebre. Hallelujah, celebrate Jesus with me tonight. Ghana adisiye oboba ofore amamfo emamo ate edeba ahinkai 93.3 FM. Amen. Can I share with you tonight? All right, let's go. Radio papa abozeke. Thank you. Ebusafo ye frame me Owoba Ofori Amanfo, the Commander General. You can't crena so dia zia. Yezi amaga aduaye dwi abi na atana wa atana bi na wa. Ye mamu nyina afishia pa afese se na ye da so tiase ahodin mu. Koswati ahinkan 93.3. Obeye abozege. There's no one else but you. I am who I am because of you. If it had not been for you, tell me where would I be? I was lost and sinking deep in sin. But you reach out your hand,
and rescued me. No one else can do the things you do. Oh God, there's no one else but you. So I say this. Bononi, Bono. no one else but you. Bononi. That is a beautiful track. Joe Metal with that one. I don't pray part of our Bible no. Yeah, boy, now you better make it some declarations be. Listen, Bible said, out of our mouth, whatever that proceeds carries power. Adie bi epie fi wanu bi atumi edi akire. Na anopai we will start treating it, but nyame ya adomo a echina ene na de. So okay, let me put it this way. Throughout the week, this is what we are going to talk about. You know what? Me wa hono mo enra. Na me wa sorry them. And then the Spirit of the Lord began to made manifest certain things. Na and I realized, say, no, some of us, we are struggling. We do not know the source of that struggles. Some of us, we are going through some hectic and terrible, terrifying situations, and we are living life that we have no idea of. Eye brofo, famra fom. Yemu bebra brabo aye bo ene ohawa hudu bi a yesia wa brabo mu ene apinisie se ye si apenie e wa brabo ni mu no. We do not know the source of it. We have no idea. Yenim baby efrie. But the Spirit of God, amamati asiano pay say, there are, in some cases, there is, but there are some inherited battles that we need to face it all round. Bra, share assembly wo wabusua mu family issues be a family cares. Abusua na battle with a particular thing bia. I'm found how anointed, how powerful. And away. If you don't realize the essence of you fighting it to the narrow, now you are going to say, oh, sorry, I don't BBD until you are okay. Wait till yesterday, you are okay. Me say, there is or there are some battles in your family. You need to fight them. If you shy away from that fight, sa okunwa e wose wokono. Se wa nkona ni mu animu ya. Na ye wadwene say, "Oh ye wo nkokwasa, onkono na. Madam, bra, wa wutie mi anopai. Obekwa and you can't meet that battle again." Me say, there were a certain inherited battles in obi biara busuam. Anopai I will share a brief story. Nyankopon ya adomo because we are treating it the whole week, Main stressing more, but I will start with a story. Onim say Bible ni mo no kenkan Bible, mo Bible ye madam for no. I am not talking about mo Bible ye madam for no. Mo Bible ye madam for no. There was a certain time and a certain man be Bible ni mu a. Na your friend Abraham, and then your friend father Abraham. Do you know say ni dinu asase no na eye Abram. But wabra nyankopon eba na bra bomu no. Wabra nyankopon man ne nsaso no. Wabra awurade kasaye. Wabra awurade ni di mpu no. Ni din Abram no esesaye eba beye Abraham. Sarai nso so sa asase no de Sarai. But wabra awurade enhyira baaye. Wabra awurade ani monyam baaye no esesa ni din eni nti se awurade ani monyam baa. We mameti ase se e wo se obi din esesa. Enti se awurade ani monyam ba na wudin na wukuram ne da so akura wo a na te se akakakra. Sanso so na se u follow a. Ubesai enya
so many biblical antecedents ɛkyerɛ sɛ nyame ba obi abrabɔ mu ɛwɔ sɛ ne din kura asesa ɛwɔ hɔ, but ɛno ne nyɛ issue. That is not the bone of contention this morning. Me focus nyinaa is on a certain battle ɛwɔ yɛ busua ni mu a we need to face it all round, fight to the end now, not tomorrow. Bible say papa ne yɛfrɛ no Abraham na onya yɛfunu ngoba ɔne ne yere Sarai na omunya yɛfunu ngoba na no pay dem pesa metwe wadwe ni si so sane ɛbɛyɛ a sɛ ɛbere bi so ne yɛka sɛ yɛmmie yɛano ne yɛmmɔ mpa yɛnsrɛ Awurade na ɔnto gya nto saa ɛnneɛma no mu a you will understand it and you will fight it. Bible say Abraham enyiniye na onya yɛfunu ngoba onyiye ɔne ne yere nyiye na omunya yɛfunu ngoba na Bible say wabra Awurade ba mu no ɔbɔfoɔ no asɛm a ɔka kyerɛ Sarai saa brɛ no ɛne sɛ a year about this time mɛsan aba no na Awurade ama ne nsa so ampa Awurade ma ne nsa so, but ɛno kora nyɛ masɛm ɛnyɛ no na me focus no so. Me focus no ɛne sɛ na Abraham ɛnwo Sarah na because of na Abraham ɛnwo na aba bɛyɛ family battle a na ɛwɔ abusua no mu nti no Abraham ɛwɔ ɛba a na wɔfrɛ no Isaac nso so nyiniye onya 60 years na ɔnwoyɛ. Oh yes, ebi meka sɛ saa Isaac nyiye pa na ɔnwoyɛ. And until it got to a time and was it there? What is wrong? Edia na ekoso. And na obehunu say ni papa ene ne maame ansa na ye ba be wo no Isaac no ne papa ne maame breye enti sa battle of barrenness no ewo omo family num asagro Isaac was able to fight it. He fought it and see why. Into your battle, you be to say baton, a generational battle, and you need during your era, no, and was someone to so you fight that battle. Abraham, Ebrewa wo Isaac in so be breye, ewa wo asa agro wabra Isaac in so ewo ye na owo ne ma Esau. And Jacob. Bible say Jacob nso so oba na odono oba na nani gye ne ho oba wa ye na dwene se impo wa ye adwuma emfie nso ye san de mfinhia nso kora ka ho kora obesan aye ho adwuma. Why? Because na oba no odono. Bible say sa oba no na Jacob dono no ono nso so obreye ewo nyinsen eho enti hwew esase from Abraham bre yansa na owo asa agragro ena tisi ne ba Isaac so Isaac nso so bre yansa na wowo asa agragro ena be tisi Jacob nso so oba na wodo no ana ko hwe ni musan ko be wo ba ma no ntentem ono nso so bre ansa na owo medina de ni di si ha, but me pese me ma wo ti ase se na watwe mu nyina ne ye ba be ka ho asem na ya bo ho mpaye ebetimi kura na ya ho fasting eye inherited battle in our family, in your father's lineage, in your mother's lineage, any inherited battle dia ewom enti dia yedi eye biblical antecedent e dia mo anopai no yate ase se the battle na wo omo family line nim ana omo fight against eye bonyini barrenness. Inti Abraham breye ne ba Isaac bre wa wo ho and Isaac nso so wo ye Isaac wo ye ne Jacob nso bre wa wo ho si yesi ye follow akosa obehunu se ebeka abusuanim enti madam ubetimi ye too powerful, you can have all the money,
You can have all the affluent. You can have everything. But there is one particular battle in your family. You need to face it all round now, not tomorrow. There are some battles Usikano cannot fight it. Sikana one cannot fight it. You have to realize the essence of prayer. Then you stand on your toes and calm all nerves down and begin to talk to your God. That is an inherited battle. And throughout this week, the inherited battle. Mamwa who say Abraham there, omo family ni mo no mo de awo ho na ye omo den. But wo wutie mi anope mo so de na ho ye mo den. Eye de be na eye wo nana, eye wo maame na usuro se ebeye wo. So wanya hu bibia, what is it? We will fight that inherited battle. And throughout the week, we are going to fight that particular inherited battle. Meme battle. Nyame adoma meka kire wo ekina. Entima o de ma ntimu kakra nkire wo. Me na na ware miensa. Nyame adoma ekina ye beto aso. I don't know what's this one.